My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when they watch this ASANTE NKABOM program, they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears ASANTE NKABOM de kind of. Now they told me the main tear me tia adofo ASANTE for umi ko tie de told me no o na KUSI Media ni ehunu baby ASANTE no efri bae ene ASANTE be sine Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na mensanhia we de di kan me de aseda kese pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de ASANTE NKABOM de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den ASANTE NKABOM e di kan de guye se ASANTE NKABOM etoso miero na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra me de ASANTE NKABOM de etoso miero e bre wo ye o man ma ye mamu nyina mo hye Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa na masanhia mo yi de di kan no me fa sida kese pa emfa mawo bra wo kan me ho na me de ASANTE NKABOM de di kan no e de ebre wo se ye de ASANTE NKABOM de di kan no ye de akogu ye de ASANTE NKABOM de etoso mienu e na ebre wo ebia obebusa se de nana se tutu ene ASANTE ama hodo nyina kan wo ho bo mu na agya wotimi ene ama hodo a no woni ASANTE pem so edikosi ani menkonumdi ekwa ASANTE ene ne ba sen ena ASANTE NKABOM edika no eguye ASANTE NKABOM etoso mienu no so kra no ehyase hwan bere so wodofo nyabre sinkonya wakwankwa enu ase bebi bia wo bia no kame ho ewo na KUSI Media ene na KUSI TV so bra memenda ene ukuada ene fiada bia me ne obesi nkonya ni ade sa adwumadi ade abrewo ewo na KUSI Media ene na KUSI TV so de atie ne se nana se tutu ena ne wo fa no mo beso ne daye eso wo nhwe no won ka ASANTE ama hodo ne nyina mom se de be ya wo be ye kro furse sa abre no se de na ama ya hodo a etwa ASANTE ho ahia esi ba ASANTE no do mafo chi ASANTE a wode won pa sanso na denchirafo nso chi ASANTE a wo si bam tro ene ne kan ho bi ma ASANTE ama hodo ne nyina ehunu se esese wo ka wo ho bom nananom bi ene de wo ho bo afode ansa na ASANTE etimi adi denchirafo so enkunim nanka wodi denchirafo so enkunim de senka we de nanka asa na ye den ena afi de ASANTE NKABOM na se tutu ene wo konfo no che no hyase na afi de egu kra ekoya asamsebe odofo kame ho na me no nhia na afi ye nhwe de ye ya ASANTE NKABOM no nso de etoso mienu no ebaaye me no be hyase wo nwuma yi mu ene nti se de medikin aka no eye kwasiada bia na ye de bebre wo na afi ukuada bia nso yasan siw so na efiada bia nso no yasan asiw so nti na kire se ye de bebre wo empremiensa na wotwe mu se de be ya ebema yatimi akọ ntentem wie omanma sabre ye bekọ enwoma ni mu na se de medikin aka no ye be ho so ne yakwa akotie ya aboafo nkrato na se ye ba ye de nwoma ni mu nsem e de aba be kan ho ene sen yaboafo a ene yi wo boa yen ma ye de sa adwumadi de brewo eye NK Executive Barbers ene yi se wo pa bia obeyi utire ama ho aye fadi a eye NK Executive Barbers wo kira kwan so nya yira kwan pachira metu junction so pe eho na NK Executive Barbers wo ene wo kira na Donko Bitters Limited omo so boa yen papa ene yi Donko Bitters Limited wo product na aye mi table so main ye wo Adonko hand sanitizer wo ho wato ne din korompo suru ye wo Adonko atadwi ginger ene afi Adonko premium energy drink wo ho ne krakra no ye wo Adonko 123 ene Adonko black penny de penny ene nti orofo bomodi ne kodwa so pebi akra kwan no bi na abobo bi a ebebo apa ye ho miso ye nkoti abo afon krato ne ye ba ye de ngwani mo nsam e de ato awso penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene ye sa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mibusa say ASANTE efri hen ibirimu kire say ASANTE efri bon bi mu ene obepi ASANTE man so ibirimu kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say
asante emusie bi ede kan wo ho bɔ mu ma enne wabɛyɛ asante ne santi na afi mede ngoma wato ne din asante nkabom de edi kan ene asante nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho sɛ yɛdan na asante nkabom edi kan de ba ye na anyina na mu asante nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sa dwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marion Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, o my yesan ema mo hyehyia. Eni nti sabre mi no ba be hyase ne akọ enwoma no emu na asante nkabom de etoso mienu no eno ena me no hyase ye nyina yenim na opani se kwadwo ono na tro sa nwoma yi. Eni nti o kame ho na me de enwoma yi mu nsam e de abrel na sade medikin aka no ye kọ eye enwoma no emu na ni hyemu no ene ye de hyase na ni hyemu no sade ekanie wo se enkabomu mienu eya bakosemo a ewo enkabomu baako enumu entoaso enkabomu edikan no eka asante abakoso mfiri bra na asante ama ahodo no enka wo ho momu kosi se wo kan wo ho bomu efre wo ho asante man ebiew ekire sade na wo se tutu edi wanimu ma wotumi koji wo ho firi denchirafo nsem na se tutu achi no ahemfo a obedi asante man so no mu bia ye na fam die e ma asante nkabom no eginan ahemfo no mu bi ti se na opoku ware ya wodi kan na wosae kwadwo ene na wosae kwame asibe bonsu edi akon tra asante man mu bra na opoku ware wodi kan ene na wosae kwadwo e tra asante man mu koduru siremu no na osae kwadwo e tra asante man mu koduru siremu nana wasai kwame asibe bonsu edi nani kyerɛ mpoano ekokoduru pono ano ekoto pomu neno ena wode bonsu eka ne din ehom ye kyerɛ sɛ asante man ena makodie so ena kyerɛ wahye ano ekoduru esiremu ene empoano sanka bomu asante aman no enyaye no ema wotumi ekokoduru mpoano ebo aman aka ne nyina hu na abrofo a na wo mpoano ne hunu sɛ so amfo kwan bi so ansɛ sanka bom no a wontumi enuru won botaye a wode esi wani so a ene sɛ obedi eye sika mpoano aman ɛso eno ho ye nti wo fa kwamiansa so sɛ wo bɛ sɛn ka bom no wo ma abrochira ban ehunu won botaye no agitumu ye nti wo soma wokofuni ganeti wosiri ema wo basika mpoano ebeboaboa man ni bia no sɛ wo de ebeko asɛ asanteman aheman no
bra wakofuni ganeti wosiri ehunu se ne dom a wanya ni sa no okogye dom efri alata ene aburukyire ebeka won a wanya de wanya no ho na odi wanim ema wobenden asante edi akon edi won so e wa afi apem ahanwotwe eduoson enan emu saa akon no ena no ofre ne sagranti war saa santeman kuguyi ema amanya enam akudie so ena obeka asante ama ho no ete won ho efri nkabom a edi kan no ho amanya no woka nkabom no ho no mu bi mpo eprefa ahodie eye saa breboni yi mu ena na prempe bedi ade saa enwoma nkabom mieni ehyaase efri na prempe bede so esanse na konya prempo ede woko ba ye nti no bra wode ne si ade so pe aman bi mu bi ti se mampon ensuta ene kokofu a na wo pe be ma trebo ana emmom no eprese agya obete wo ho wontwi esisi ye a woni aman no entamo aman no ntamo no eto antwa ene obroni ebekire na prempe ne na hemfo no bi ene na hokafo twa wo si okọ so hye supo so ye bua man kabomu a edikan no egui e ma asante aman no mu bia di ne ho so ade e ka ho a obroni anya ya wode ne nsa entumi anka sa ejapade a ene esikadwa kofi a won nyina wogidie se ene asante man sunsum bra wodi won hene ekire ho abobo ha na wo wani bremu no na amrado Hobson efa adwene se obagie esikadwa kofi saa semi de ni bra hye wo mu ema adwoso hema na ya asanto di asante amani bi anim ema wotwe atuo ni obroni di siani okon no ani nyan no amrado edi dwane ne konkran sanya nchichimu na aba ama ahemfunu mu bi mpo akoka obroni ho a anka na ya asanto a edom no edi nkonim okono guye no wokyere ya asanto a ne dom no mu bi etwa wasuo ekoka na prempe ho ewo so hye support so ya asanto ko a esi ye wa afi apema hankron en wachi abagigi atuo ye wa asante ba mu nyina se de beyo na wodwene akodie ho ebiemu sabre ni mu ena na koko dua nso abaso wo sikampo ano yei ema asante man edane wani ekokoko dua so asante man adwene edane kosi kuayo ene adwadie so sansesa yei ema sika ba asante memu sabre nyina na asante man japade kese a ene esikadwa kofi no eye nsusumu ade na woni mo se eno nko a ene ade a wo broni atu na ni asa enti wodi kosie ba bi fi se de beyo na eho entechema bra santeman dwene se de beyo na eho entechema no a emu ena oman ne ti se de agya wo ye nsane hene ene nipa bi akwakofa ho mprempranye ni bi ye de basabasa ye ba wo man mu saa semi ye enti asante amanya wo mu bia di ne ho so no ehunu se oyo man koro enti ahemfunu hia edi nipa no asem ebua wo nkumfo aban ene ti asotwe no so ema woda afiase ennabi ena akire no utwa wasuo efiri ye asante memu wokwan a asante man ye fa so ka won wabufuo hyeye na wodi na duafo no asem abasabasa ye biensi no ema amrado enya tenkasa afedie asante man asesa enti wode ebeto asante man ye nimu se aban ate wade sere enti oma won kwan se da na prempe ensambra ne mamu biem woto aso ema oman ne ti ase se na prempe basa brantie de nyese asante hene na prempe ebedru sikampo ano ewo obubuo ne de tosudu baako wa afi apem ahankron aduono nan mu obedru kumase eda wukuada obubuo ne de tosudu mienu wa afi apem ahankron aduono nan mu obaye no wachi mfie mienu na aban eye ne kumase man hene wo ye kumase man hene kosi afi apem ahankron aduasa baako ene owuo ebehwim no efiri ne man ensemu eniji semu esiye bra
na wɔyɛ Kumase man hene ɛne sɛ ɛwom sɛ na aban ɛfrɛ ne Kumase man hene deɛ nanso na Asante aman no nyinaa gye ne tom sɛ Asante hene ne sɛ nti sɛ wɔde obi esi aman no mu biara so hene a na okusae kyerɛ no bra na prɛmpɛ ɛkɔ de kra akyi no wɔde ne wɔfa ase na sɛ tutu agye man prɛmpɛ ɔtɔ so mmienu ɛna si nanan wɔde ne esi adeɛ soɔ no dwuma so na wɔde esi n'ani soɔ ɛne Asante nkabom foforɔ wɔtwerɛ ho nkrataa pii kɔma aban sika mpoa no ani ntiri bi nso ɛde wɔani ɛto mu ɛde wɔano to mu amrado nso hunu sɛ nkabom no ba Asanteman so hwɛ ɛnyɛ den ne sɛ nti wɔde adesrɛdeɛ no ɛkɔto aburukyire aban yanim ɛma ɔma ne kwan nti wɔ afi apem ahankron aduasa num mu ɔpɛpɔn ne dɛ ɛtɔ so aduasa baako ɛne ɛda aban gye to mu ma Asante nkabom no so bie mu ɛno ɛne Asante nkabom ɛtɔ so mmienu Asante hene a wɔde no hyɛ aseɛ ɛne nana wɔsɛe agyeman prɛmpɛ yɛ a wɔtɔ so mmienu ɔmaa no sɛ tumi no usae kyerɛ aban ɛne Asanteman ɛsɛ wɔde nsuyɛ ɛbɛwowɔ awoma no na wɔdi obiara ni sɛdeɛ amammerɛ ɛkyerɛ ɛno akyi no ahemfo no nyinaa nso sae kyerɛ no ɛsɛ wɔbɛsom no yei ɛne Asante nkabom no ɛnhyɛ aseɛ hwɛ ɔman ma Asante nkabom deɛ ɛtɔ so mmienu no sɛdeɛ yɛyɛ a Asante nkabom ɛdi kan ne guyɛ na Asante nkabom ɛtɔ so mmienu no ɛbaayɛ ɛho abakɔsɛm kakra ɛne mate ho akyerɛ wei ɛyɛ agorɔ sɛdeɛ yɛhunu no wɔ Asante nkabom ɛdi kan ne mu saa pɛpɛɛpɛ ɛna agorɔ yi wei nso no ɛnwoma yi yɛbɛkenkan no wɔ agorɔ kwan so na ne nyinaa no ɛyɛ abakɔsɛm a ɛfiri mfiaseɛ deɛ yɛyɛ Asante nkabom ɛtɔ so mmienu no ɛbaayɛ deɛ de ɛbrɛ wei mosofo na NKUSI ɔbɔdo mensa brampa ɛna mebɛsom mo ɛwɔ na NKUSI media ɛne na NKUSI TV kame ho bere bia kwasiada ukuada ana afi ifiada bia ɛwɔ na NKUSI media makraw bye bye empani say titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛsa titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ dia mibusa sɛ asante efiri hen ebi mu kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi Asanteman so ebi mu kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osande ba fam abakosam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔ ho bɔ mu ma ɛnɛ wabɛyɛ Asante ne sɛ nti ɛna afi mede nwoma a wato ne din Asante nkabom deɛ di kan ɛne Asante nkabom deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde brɛ wɔ bisa ho sɛ yɛdɛn na Asante nkabom edi kan ne baayɛ na ɛnyina na mu Asante nkabom ɛtɔ so mmienu ɛne bɛgyinaeɛ ɛbɛyɛ mɛde GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasiada bia ɛwɔ na NKUSI TV ɛne na NKUSI media so na mede saa adwuma die dia brɛw memenda ɛne kwasiada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram ɛna afei yɛn Twitter page so na wobɛnya saa kenkan sɛm yi nyinaa memenda ɛne kwasiada bia meda mo ase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of NKUSI TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on NKUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye.
Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703-760-4979 or 0814-264-1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV.